Panyin Nana Bayimamɔ Molemua Mada Mada Awulae ase na mayɛ mo na mazla adere chi maha wasa sɛ adene wɔ nu a na maha wasa. Yo, yo, meda Awulae Kwasi Amakye a ɔtɔ so 3 ase kɛseɛ papaapa. Na meda nananom nyinaa ase, abusuapanin ne nananom mpanyinfoɔ a ɛka ho nyinaa, yɛda mo ase papaapa. Sɛ mmerɛ tietia a yɛde srɛ mo sɛ yɛba ha no, mama akwan ada mu ma yɛatumi abɛhyia mo. Ɔmampanin John Dramani Mahama de ɛbaeɛ sɛ yɛmmɛhwɛ petroleum hub adwuma no. Am sɛ wei ka ho a, mprɛ bɛyɛ 3 asɛ 4 ɛna maba ha. Na mabɛdi akyire koraa so ɔno ne me ba, nanso mmere bi ɛsoeɛ a na me ne ɔman mu nti ɔno ɛbɛsii m'anan mu. Nti yɛayɛ sɛ yɛn nan bɛyɛ ntiantia ɛwɔ Nana ahemfie ha. Na mmere biara nso no, deɛ ɛsɛ ɛsi biara no, ntɛntɛm ara no yɛbɔ no amanneɛ. Ɛsiane sɛ petroleum hub no, ɛnora na meka wɔ baabi sɛ petroleum hub yɛnsi wɔ mframa mu, yɛsi wɔ asase so. Na mmere biara so asase wura ɛna wo ne ne di nkutaho, wosrɛ n'adwen na deɛ ɛkɔ so biara nso no wobɔ no amanneɛ. Nti ɛnɛ me ne m'apamfo yɛbaa ha a, ɛyɛ saa nkutahodie no a nananom de kyerɛ yɛn ahyɛse no, sɛ biribiara ni a yɛntu mmirika mmra na yɛne ɔmo mmɛfa adwen. Ɛno nti a maba ha ɛnnɛ yi. Na deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ, ɛduru mmerɛ bi no, na akɔyɛ sɛ yɛsi yɛsi petroleum hub, yɛn nyinaa yɛnim ho mfasoɔ. Yɛn nyinaa yɛnim mfasoɔ a yɛde bɛma ɔman Ghana ɛne titiriw Jɔmɔrɔman. Ɛnso adwuma kɛseɛ ɛte saa no, ɛyɛ na sɛ worehyɛ ase a, ayɛ na ɛden kakra. Wampia, wantwe, wampia a, ɛnkɔ. Ayɛ koraa yɛte sɛ bi sɛ wɔ adwuma no mpo ɛmma so. Adwuma no koraa mpo, petroleum hub foɔ no, ebi ka sɛ wɔn te hɔ na wɔn gye akatua, wɔn nyɛ adwuma biara. Sɛbe sɛ wonkura nneɛma na wotwe adeɛ na obi di mu a, ayɛ na ɛden kakra. But Nyame adaworoma, ɔmanpanyin John Dramani Mahama, nkyɛn biara na ɔfrɛ yɛn sɛ yɛmmra na yɛmmɛkeka adwuma no ho deɛ ɛkɔ so nkyerɛ no. Nti yɛne no kasaeɛ a yɛka deɛ ɛha yɛn, ɛfa no sikasɛm bi ɛne asase no ngyeɛ no ho ɛhaw. Ɛhɔ ara na ɔyɛɛ ɛyɛ aborɔfo frɛ no directives 2, sɛ baako nkɔ yɛ soafo a ɔno ne so, yɛ soafo a ɔhwɛ nsase ne fam agudie tuo no, Minister of Lands, Minister for Lands and Natural Resources, a ɛyɛ yɛn ayɛ ba, ɛyɛ kuro yi mu ba, ɛne yɛ minister a ɔno nso so hwɛ energy ɛne green transition. Green transition mehu ne twi ka nti ɛnde yɛbɛfa no saa. Yɛ ministry ne din ne Energy and Green Transition. Wɔn a wɔn directive sɛ monhwɛ ma adwuma no nkɔ so. Na wei kyerɛ ɔmanpanin anidaso ne taa ɔtaa petroleum hub no akyi papaapa. Na ɔkaeɛ no nso, ministers 2 no wɔn amfa nni agorɔ. In fact, meka ministers na me ɛsɛ mebɔ yɛ MP nso aba so. MP MP Dorcas Tofe ɔbɔ ɔno nso boa papapapa. Nti wɔn nyinaa adwene kɔɔ bɛnkurom no. Ntɛm ara na instruction kɔɔ sɛ Lands Commission wɔn na wɔn hwɛ nsasesɛm ho so. Na wɔn ne yɛn si nsawɔsɔ no na ntɛntɛm ara yɛntumi yɛnhwɛ asase no asɛm nka. Ɛkae nso wɔn sɛ ɛndi bɛyɛ nna 4 ɛna Land Commission foɔ no de mpanimfoɔ bi baa ekurom ha sei ɛkɔyɛ biribi yɛfrɛ no recce. In fact, nnura anadwo me nnura anwummerɛ a meba na mesa kaa wɔn report koraa. Na Minister Ama Kofi Boa san frɛ yɛn bio ɛma yɛhyehyɛ deɛ yɛrekɔ akɔyɛ ne nyinaa. Mmerɛ no aso sɛ wɔn bɛba asase no so na wɔn asan aba abɛhwɛ nsusuiɛ ne biribiara. Na yɛbɛkae a, ɛɛ kookaa kookaa kakra bi baeɛ. Ɛne sɛ ebinom sɛ o asase no so. Nananom nso ama yɛ asase yi deɛ. Wɔn nkaa sɛ ɛso, nanso binom sɛ asase yi so na tam biara wei yɛtwe wei yɛtwe wei. Nti ɔmanpanin hwɛ ehu sɛ sɛ yɛdi saa kookaa kookaa no akyi a, anhwɛ a petroleum hub yɛntumi nyɛ. Nti saa ahyase no yɛmfa ɛyɛ 5,000 hectares na yɛmfa nhyɛ adwuma. Na 5,000 hectares no, sɛ wosesa kɔ acre mu a, ɛbɛyɛ bɛyɛ sɛ 12,300 acres na yɛmfa nhyɛ aseɛ. Na akyire yɛhia bi a yɛba nananom hɔ a, ɔmbɛma yɛ bi aka ho. Ɛbaa nsa no yɛhu sɛ adwebrɛw kakra ba, obiara nkasa bio. Nti ɛkwan aba sɛ yɛmbɛyɛ saa 5,000 hectares a ɛyɛ 12,300 acres ɛho nkrataa no, yɛnhyɛ aseɛ ntɛntɛm a. Nti mmerɛ no aso sɛ Land Commission ɛne me adwumayɛfoɔ no ɛne dwɔmrɔman yɛbɛdi nsawɔsoɔ ne ahyɛ aseɛ akɔyɛ adwuma kakra wɔ asase no mu, asusu ayɛ biribiara. Na de awerɛhyɛm a ɛwɔ no sɛ adwuma bi a ɛwɔ ho animanim yia no, ɛyɛ dwɔmrɔfoɔ nkwadaa, mmeranteɛ, mmabaawa a wɔbɛtumi ayɛ no, wɔn na wɔbɛhyɛ aseɛ ayɛ. Sɛ wɔn ba na sɛ yɛne Lands Commission foɔ ne petroleum hub ba a, ɛyɛ ɛnyɛ adwuma kɛseɛ biara deɛ, na adwuma ɛyi a yɛde hyɛ aseɛ atwitwa line na yɛsisi pegs no ne adeade no, ɛno deɛ obiara nfa biara nfi baabi a mba nfa. Adwuma no titire tam tam bia mede ma no ka sɛ adwuma no titire sɛ yɛbɛnya nipa wɔ ha a, yɛbɛfa no wɔ ha. Na sɛ yɛnya nipa no po a, na sɛ yɛbɛtire no ma no ayɛ yie a, yɛbɛtire no. Nea ɛbɛyɛ bi aso ɛnam sɛ ɛyɛ Ghana adwuma nti no, nea ɛbɛyɛ bi a maako mmienu bi a wɔwɔ nimdeɛ soronko ɛbɛba abɛhyɛ mu, na titiriw no adeɛ ɛbɛfi yɛ man aha mu ana ɔmo ayɛ adwuma no. Nti ɛnɛ anapa wie yi yɛbaeɛ a, na yɛba abɛsom Awulai na yɛ aka wei akyerɛ no sɛ sei na ɛba na ɛko no a tam biara wɔdi akyire ɛɛko no, mfasodeɛ ɛbɛ ni. Mama memfa nsɔ so sɛ Awulai baayɛ yi, me ankasa ankasa menya kwan mmɛkyia no wɔ n'ahemfie ha sei. Nti mmea no ɛyi soronko ma me paa sɛ nnɛ deɛ maba abɛto Awulai, nti na ɛbɛyi me ho adi akyerɛ no. Ɔno a onim me wɔ kwan bi so, nanso onim me no, onim me sɛ onim me wɔ Nkran o, aburokyire o, ahia o, onim me gye sɛ maba n'ahemfie abɛkyia no. Nti ɛno nso so mede fa so ayi me ho adi akyerɛ Awurai, na nkɔmmɔdi biara a ɔne me di wɔ akyire no, ɛnɛ deɛ maba ha nti otumi ne me di anim. Ɛsɛ na ɔfrɛ me bra, ominim o, ɛnso bra na wakyerɛkyerɛ me nneɛma bi a me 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 menyɛ. Deɛ ɔbɛkyerɛ biara so woyɛ a, ɛyɛ adwuma. Nti yɛda no ase wɔ n'akwankyerɛ a wɔde kyerɛ yɛn mmerɛ biara. Adwuma no so a yɛbɛyɛ no am sɛ bɛduru baabi a agya nipa papa ne nipa bɔne no ɛyɛ a na yɛabɔ afra mu. Nti sɛ nipa papa nam hɔ a wahwɛ a wohu no, nipa bɔne nam hɔ a wahwɛ a wohu no. Nti adwuma no yɛ so yɛne yɛ polisifoɔ mpanimfoɔ no nso ebɛdi nsawɔsoɔ nim sɛ polisifoɔ mpanimfoɔ wɔ ha sei. Nti yɛ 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 yɛba a yɛbɛba hɔ na yɛ yɛama wate aseɛ sɛ yɛ adwuma no yɛdi a, yɛbɛhia mo mmoa paa. Nnora yɛreba no, yɛgyinaa wɔ Takoradi, yɛne regional minister kasaeɛ, yɛne polisi panin nso a ɛwɔ hɔ no ɔhwɛ region no so no nso yɛne no kasaeɛ, ɛreka kyerɛ no sɛ yɛbɛhia ɔmo mmoa. Yɛsan so ɛfa House of Chiefs, regional House of Chiefs, yɛti ho kyerɛ ɔmo sɛ yɛreba ha, na mmom dwumadi a yɛbɛdi no nneɛma yɛn nyinaa yɛn yɛn yɛnka mbom na yɛntumi mpia petroleum ha. Menim sɛ da yɛn nyinaa akoma so ɛyɛ na meba ha a na mabɛka asɛm the same thing a ɛyɛ na ɛyɛ me den. Meba o, yɛbɛyɛ o, yɛbɛyɛ o, yɛbɛyɛ, ayɛ a na ɛyɛ me den. Nti mepɛ sɛ na yɛyɛ yɛyɛ ɛne na mpɛ sɛ mede yɛ m'asɛm ka. Nti wei no yɛ the next step a ɛkyerɛ sɛ adwuma no ɛrebɛba so. Ɛyɛ on the 14th, 14th yɛ da bɛn? Tuesday yɛ ɛbɛyɛ ya no, anhwɛ a ɛyɛ Land Commission foɔ mpanimfoɔ bi, wɔn ne yɛn nkurɔfoɔ bi bɛba na wɔn ahyɛ aseɛ ahwehwɛ nkurɔfoɔ no bɛyɛ adwuma na wɔn akɔ asase no so akɔ susu. Yɛwie ne saa na ansa na yɛayɛ biribi yɛfrɛ no, in fact, ɛno koraa mpo yɛbɛyɛ ansa na wɔn awie deɛ wɔyɛ no. Yɛfrɛ no intent to acquire. Kyerɛ sɛ aban afa adwene sɛ ɔbɛgye asase no. Afei no na akyire aban nso ayɛ biribi EI. And then mmara no a ɛwɔ hɔ seesei a no kyerɛ sɛ sɛ wogye asase te sɛ woyɛ aban mpo first na aban ankasa ankasa tumi de ne nsa to asase so ɔsɛ mede me nsa to so seesei a no sɛ woyɛ aban mpo na wogye asase ayɛ adwuma ma ɔman no a ɛsɛ wotua compensation de ma asase wura. Nti ɛno nso ho asɛm nyinaa no ɛbɛba ma yɛaka. First thing ne sɛ wɔn nkɔ asase no so nkɔsusu ntwa nkrataa no ewie a afei ansa na wɔbɛyɛ nkrataa no koraa no na ɛyi compensation ho asɛm no yɛaka ma akɔduru baabi a yɛn nyinaa yɛbɛhu sɛ ahotɔyɛ ɛreba nkakra nkakra. Ɛduru baabi a Nana Wadaroma yɛbɛba w'anan so na yɛne wo abɛdi nsawɔsoɔ ne ahwɛ kwan a yɛbɛfa so a mfasodeɛ nso bɛba Nzemaman mu ha. First no, ɛyɛ a na yɛde sika na yɛde atua compensation no. Yɛtua wieɛ no ara no sɛbio mprɛ aduasa na ɛnkyɛ biara na sika no kɔ. Sika kura wo seesei a ne die ne deɛ ɛnyɛ den koraa o. Sika ne pɛ yɛ den na mmom ne die ɛnyɛ den. Na mede me ara me personal example bi rekyerɛ wɔ me kurom Daaman. Wɔn yɛ mines. Ɔpanin bi yɛtua compensation ma no. That time no, 1998 to 96, yɛtua 80,000 cedis maa no. Ɛso paa sɛ saa mmerɛ no woyɛ obi na wɔ 80,000 a. Na yɛkɔɔ papa no hɔ sɛ, ɔpanin, wo sika no yɛmfa bi nyɛ sei, yɛmfa bi nyɛ sei, yɛmfa bi nyɛ sei. Wo na abɛkyerɛ me deɛ mfa me sika nyɛ. Wo me ba koraa sen ɔpanin yi, wo na abɛkyerɛ me deɛ mfa wo sika nyɛ. Yɛsi o. Nti ɔkɔɛ na ɔkɔsii adan dantia bɛyɛ 10, edu. Ɛna Nana wada Roma o, ɔware bɛyɛ 2, 3 bi ka ho. Na kyerɛ sɛ ayɛ kama. Adan no a ɔsiiɛ no, ɔde rɛnte a baako yɛ sɛ 20 cedis a month. Ne sika 80,000 no, seesei a ɛdu bosome so a, ɛɛ yɛmfa sɛ 20 cedis a month a, ahe na ɔbɛnya? Sɛ 10 rooms nyinaa mpo na yɛahae a, ɛyɛ 200 cedis. Sika no asɛ wama wanya adwene bi a ɔbɛtumi ayɛ biribi foforɔ. Sɛbe waware mmiɛnsa abɛka ho, wobɛhwɛ wɔn. Nti ɛkyerɛ sɛ papa no afei ɔsɔre a na ne nsa da ne nsa yam. Ɛho nti saa nneɛma nyinaa yɛasua ho adeɛ ahu sɛ ɛba no saa a yɛne nananom ne mpanimfoɔ bɛtena hɔ na yɛahwɛ kwan a ɛfa so a sɛ yɛtua a ɛbɛyɛ. Bi wɔ hɔ a wɔn sɛ asase no mpo no yɛde bi ɛrehyɛ adwuma no mu. Yɛde asase no bi rehyɛ adwuma mu ama sɛ mfasoɔ bi ba a yɛn nso so yɛnya mmere biara. Ne nyinaa menim sɛ Nana adwene saa nneɛma nneɛma yi ho dadaada. Ɔno na ɔmaa me saa adwene no a ɛnɛ me mangye ne permission ɛna meka wɔ ha. Nti ɛɛ me kasa ne tenten ne tiatia ne sɛ yɛbae wɔ ɛɛ anan so mmienu pɛ. Baako me me de mebɛyii me ho kyerɛɛ no. Ɛɛ ɔbaa yei menyaa kwan. Na ɛtɔ so mmienu deɛ akɔ so ɛɛ wɔ adwuma mu na yɛbɛbɔ no amanneɛ ama sɛ adwenkyerɛ bi wɔ hɔ seesei a na moatumi akyerɛ. Sɛ nsɛmbisa bi wɔ hɔ seesei a na moabisa na yɛatumi ayi ano. Sɛ yɛbɛtumi a, yɛntumi nso na yɛ sɛ yɛde kɔ Nkran ansa na yɛasan aba a, na yɛde akɔ na yɛde aba. Nti sɛ me me mewie no saa a, na m'ano asi. Meda mo nyinaa ase.